Asantemaso TV. Yesomosompa. Yama for native for Kwabamra Asantemaso TV. Amani and Yamamrefi. Never be am do jine and carry Toase crew and I'm do baby jine. Nana Adwa Chewa Adepa Tosomi and San. I am Bobuano Pay. Nana than the Bunkumus and I'm Penny Ford and Anabeko Bemu. Yababi Pima Asantemaso TV. Amani and Yamamredia. Mohamed say and Totonasi. Internet Kaya home. Neye mo refi ono ni yemisa na ho abakwasem na na bada ben emfiese na na bedi wakonya so ansa na na ese kwa akura bomadi so be subscribe channel no dwumadi so abehwe subscribe share ma wunu ano no so enya benhwe komotwetwe no so enfa comment section obidi aduana de hie bedi akome na meji dwumadi nyina tata ka me ho ni mo wura Toase ahemfie ni entwetwe nkomo enfa ho for said ye sidi kaka kire mo no nana anim amre the second Toasehene otutene ni a wotidwumadi yase ena wani gusu a ohwe no no nana amwama hene wo habi nana Toasehene enso wo ha na ansa na yebekọ dwumadi ni mu ye no yanya yeni monyamfo bi wo ha yana ne twetwe nkomo kakra na wo maye abakwasem nana Toasehene wo ha wo mbobobọ atutiri ni ani tire baba bi mu a yewe mo Kwabamra Asantemaso TV ba tawodi Femi akukwa mpenisem bomachia akukwa mpenisem dwumadi na Fena Asantemaso TV amane ne amamrenti yeso abepie mu ha dwumadi ni nyina abo ne tofama ye ene ede to somienu ema era ya na se mema me ana adwa adepachi wo to somienu Toasehemaa esa sa abirwati ko ne sameche nda ya Asantemaso ne kumasemai ne Toasehemaa nyina bonyenyi entwan ye mame na amamremu kwa so na nda to somienu Sandra de abirwati atupem anda ye na anim awre tosomienu ofrafru kase ade kokurum ko tutu pam ye sasa ane abonte so eworo entene die ana sa wi aplanto blade media wa ina no ye na Toasehene Otumfuo brepo osaso aso ni ase biblo tietipim so nya kwa frabo ma frato apete so nene otibedwe ma odi ne mame ono akasa ono ndade bom edi kan ti udwumade ya mamra ne amane sabre oja ye Otumfuo aye from so ha sei ene anabra fo mu nyina wa sasmo tefo ni ene amwama hine ne Toasehene ene se biblo se be na hifo bebre abia kensa aye nana kofida ko obesi aye carry hine anaso ha ene na fo wa so si aye carry hima ana omuso nyina wa habi se de dwumade ne sia na no yeda wase akukwa penisem ena yetini di no wabadwumade ni nyina tofa edi amaye yana eni mamre Toasehene wasaso asuna ne se Otumfuo brempon ena eyesem no tutuna ni a wotidwumade yase entina mama yera Otumfuo na Asantehene opim so be makotokwa hene otena mu edi amano enti dwumade ne de yeguso aye wa ha amane ne amamrenti yebepe yeda Nananom Ahemaanom wona na be na Ahemaanom yie na yakọ ti Nananom ho abakwasam kakra jasa de be kono yera fonton from etie him sanse baby Otumfuo si anam obia no fonton from ekwakopie mu ho amane ne amamre yehwe bi ewa ha sei na ni mamre Toasehene Toasehene amwama hene Otumfuo brempon asuna de sie na bedwam a wo ba ababe kura ne mame prekope nana adwa chewa de pade third nana etoso miensa ene ne yede nana ebekwa kura na ahwefo ne etiefo
asante amane ne amamre de ye toto na senti no ena dan ne dan nyina ye ho ye nkrofo ahyi ebi ena etwaguo ewo wani suo no tikoso wa na we amane ene amamre won se wakwatia nana no wakwa na ntoma semei Otumfuo Toasehene bafo opokwachi Toasehene bafo opoku ajimai Otumfuo Toasehene ana semei ohun se okono Jeru asante hini Toasehene prekope bafo owusu opoku ajimai ana ababe piem ewo eya Toase baby aye ana biaya yade ya mame atoa chewa depa otoso miensa ato eye empam no Otumfuo Toasehene bafo opoku ajimai so ababe piem e ba be kire amani amamre wo buo e di amana nanom enti fontan from ana semle yi e twaguo e wo wani so no asante de ya wo man enti ba bia Otumfuo si anam wo bia no jebe hu fontan from no so e wo ho nana ani mamre Toasehemaa hene ena wote bedwam nana amya wo se piao ade atonani yedi ade asa nana no nyina yebepe mu nkyiremu ne Toasehemaa hene amwama hene ena mprempren Otumfuo Toasehene bafo opoku ajima so ababe piem e wo ha sei Nana apia ampam bediako Toasehene ena dada no eche nana ani mamre Toasehene otutenani ni ade atonani omo beja nana na so amane ni amamre toto na senti omo ye bibi kakadi akira santeman ne Toasehemaa nana apia ampam bediako aha Toasehene otoso mienu ana ora no na yabo pepe nyini ni anetokoma wadaro mai ma kwa na santema tutu bajo wudi Femi chami ko funimo. Wadaro ma udi ni udi bre pa ene se ewa. Me chami wo afuase ahimfie. Na se nana apia ampam medi akone tiame. Me tiame me. Bia ye me ade e de buta ibenti. Chaka ba na da nana anim amre. Toasehene ene nana ampam medi akon eye Toasehene entama obebe piemu a. Yo bani bia nyi woni ne ntem. Na nyi se nana Ahemaanom kemo no. Obesi no. Se this yak. Na se ne ba Ahemaanom. Ntina enezo ebubu na no. Ene na ye nyu atis kasa. So want me to say so ba no be jam no. Ntina oba. Ya da se. Semre eye nana apia ampam medi akon Toasehene chiame prekope ene ye kokotie no eba ye. Osebani bia anim nana anim amre eba be se no. Na ya be se no so dia wonti mintina se. Ewa so oba beta nana anim amre ti Toasehene ti. Semre Otumfuo Toasehene bafo opoku ajamai ena huni se chinie esi nana so anana ade ani die kwa kwa Otumfuo Toasehene ena no bafo opoku ajamai ena semle wani guso a ohwa no wofoni no so okọ na wodi ani die ahomplase do opoku aso akwakwachia nana anim amre emprepre otutrani a woti dwumadie ase yare ade yare amane ni amamre ni bi wakọ ha ne ntuma na yini na sipaboa
Ache wo boni ani die. A wo ma asante. Woman enyina. Semre. Emprepren. Bafo twafo hene. Otumfuo twafo hene. Bafo poku. Eye ajeman. Aba bepiem. E wo hanom de ntia kese. E koma. Toasehemaa hene. Toasehemaa hene. Kawe hene. Ase akunni ni ani ntina betena adwumadie na ase de. Ani de ni ambrase koma Otumfuo twafo hene. Bafo poku ajeman. E de nsa to nsayam. Acha obi biara. Ama na kwaba. E de aba. Ye maame. Nananom. Eye nana ya de nyina. Adwoa. Chewa de pa otoso miensa Toasehemaa prepren. Otampama enche. Ene. Ebo anadwo. Tumionu pepepe ye de nana ebekọ eben mu. Ti amane ne amamre ene eguso a ye de tira santema ne wiase nyina. Semre prempren baby ya babepi ya hefo eye biaya ye de ye nana ya de nyina Toasehemaa nana adwoa chewa otoso miensa ene ye de wawura semre nana Ahemaanom nana akua kire otoso miensa so ebipie mu wa eti nani monyamba beta ya busua chi se wode da nana wo mpem de wo so behwe nana chi kakra na obu atwa to ne ani de atwa to de nana semre nana Ahemaanom nana akua kire otoso miensa ena ohunu no se chinie esi nana so won san se asante de amane ne amamre kwan so ade to ye ne a ye de tuntum ne kokko ena di jam seven preduasa emu ana woni akora woko no enti ehu amane ne amamre etwagu ha na nana akua kire nana Ahemaanom enso so aba be pie mu ha ade nani monyamba betai abusua ene ye nana amre enim eye Toasehene achi ama wodi dwumadie no enso so akoso sede ebusua esipeno enti ansa na ye be free here akono pia ya de ye nana etoye ena wani guso a ohwe no na mprempren de yintimi enya obi biara ne ntwetwe koma sanse ade Nananom ani abre bosompra adu kwa aboaten ena semre ye nya na ne betwe koma ewura ye hwa de waka de a wafa wo hu ade nti na wafa wo hu sei na ade nti kwa na wo nko na wote ya no ma ohwe mu acho meni Otumfuo somanbrafo na medin ga kasa bosompra adu kwa aboaten dem na ade de mapu anase police mai na Otumfuo ye dumuni na me sika ne da bosomo ho enti me ye sika na mane na ana me ye abeye suruma sika suma di nya ye sa mane ni ma suma kwa ahene ne ofirem ne don fadi abo ena ma me be ye suma mbrafo enti Otumfuo bempo bia no to bonkuma na ni sa bonkum so a me ni obi a me ko hwe mo no enfa ho ne wabla for do awo me na me ba be gadi body e shemensa na
na ebasa bia ye kwa infie so na so Otumfuo betu atena samanka na somakwa ne samanka na pam so bone no na me se ka di kan se me somakwa afie o na me hye mo ho apart from me na bladi bia no kwan so beti hye o ho somakwa afie ke se me nkwa me wura ho edi somanka ne ba esa de kosi wo sana enoneti ana na wo bisa se na chi wa so edi enti na ye di chi esi ni so se asante amani ye di chire se wo hena na wo hema afiri mu a wadale bunkum so a wonwuri na so ye kan so wo kwakura obi okwakura de so wati ase enti se ya je sheri se no ya fa ye se no ya bodwa no watimuti edwa bontuma eflalo se be ya ono so na otiga bonase wati oti chi yes no so ti obi o firi mu de senke ye fa chi ne so wo ya de da ne se wati ase enti ana adwene ya man ye ni na awie na se ye do to aka na se ye obi bia ko na da ye gidi abechire se wo firi mu ye gya wo kwan ne akopo kura bia ye ba ye nga di prinprin di ye nka ne se nana onwuye nana nwuye nana ti budwabo ase enu nti na ye di chini esi ne so pia oto aso meka sana me ka no nana ti ase ye fa de so what ya ase se ye enti ye dan so what ya ase enu nti na ye ba ya fa di bia de gudi egugu ku ni salon je se u ba wo hu se ampa wo ti dwabo ase anma adifa ba be hwe na ti ado ye bibia je se ye ti ye no da wase ugini di obebo bi mama wiase ati ugini e me de pa wada se me de osompla edunkwa aboatin Otumfuo suman brafo Otumfuo suman brafo Otumfuo suman brafo eye bosompra edukwa aboatin ene ye ne twetwe nkomo no ma ya te ase se nana enwuye prempren dwabo ye wa hai ase die dwabo ye wa ase ye nana ya te se eye ye nana eye nana atwoma Ahemaanom nana akua kire won so toso miensa abaha na yeme nana ne ne ntwetwe nkomo kakra yeme nana ne ne ntwetwe nkomo nana Ahemaanom wada Roma yemo akwa bamra santema nana wada Roma twaka be na da wo na ye nana adwoa chewa de pa toso miensa ntem buta be ntin kura nti na waba be pi mo odwumadi twaka edamene na adwoa chewa Toasehemaa ntem ye enuafo na atwoma na Toase na agogo na piase enuafo na ya ye kwa ahwe a ye nche enu nti minua kuma ena ne den bayi ba kwa ba ahwefo atuna na besowie nana rehuo sanse ni nua prekope na eda form no ye nana etwetwe nkomo nso nana ani atete nana akua kire nana atwoma hema nana ye nana etwetwe nkomo nso nana entumi enkura ne kasa yi musanse areho ahye nana so yi pa sanse ni nua prekope enuafo nan piase agogo atwoma na Toase ye so nyina ye ni se onu mu nyina be ye aduanafo sanse ade ato nana ani nana ade ato nani ye ma nana no mu nyina ya akọ ye ma mu nyina ya akọ sanse ya oni obi a ne ne bofi pam woni ne da sorry ka somsem na obi gya ho no mpofiri mu no ya na areho semre de awefo ha de nkomo twetwe ne nka na ye ne nana akua kire eye atwoma hema twetwe no ye ntimi entoa so bi mu fama ahwefo sanse 7 preduasa nana eni ateta enye asem kuma awefo semre ebusuan ne jamfo ne adofo gusu a baba behwe nana eni achi ye twato ansa na ne ebo anajudumienu a ye nana to adaka mu ne de na ekwa oni pia ni ho betimi asaba biem abehwe nana ne achi biem the same adofo ebusuan Toasehemaa ene 7 preduasa ye nana eni mamre Toasehene ofo aseman hene eye 7 carrier hene amoama hene fama hene akunni ni ani ntini bebrebe ena ababe piem ewa hanom semre atwuma mponia rural bank omoto so ababe piem ewa ha de okuo babe ma ye nana adwoa chewa ade pa otoso eye biensa semre Otumfuo suman brafo eye enso so etewo a wo hwe se obi biara emfa bibi bone emeka emu no enti semre ye nana adwoa chewa ade pa enso so
ɛna dampam a ahwɛfoɔ ne atiefo ejam no yenye maame bi wɔ ha wɔno nso so yɛma na kwaba yɛma me mo akwaba mra Asantema so TV wadaro maame pacho yɛfrɛ wo sɛn yɛfrɛ me Chewa yɛfrɛ wo Chewa sɛ Chewa de na sɛ nso so yɛbɛ na da wo ne Nana Adwoa Chewa ntem nso so yɛda me ne ntam sɛ ne maame ɛyɛ me nana yɛde me too no enti yɛde wɔ nso bɛsi enti meba enti m'ani abere papa Nana Adwoa Chewa ade pa ɔtɔ me yensa ne maame prɛko pɛ maame Chewa ɛna yɛne no ɛtwetwe nkɔmɔ no Nana se nani abere papa enya asɛm kom ahwɛfo sɛ de dika ka kyɛw no Asantema so TV ɛba na amanneɛ ne amamrɛ ɛfa yɛ asante ho yɛ Nananom ho de yɛ ntoto nasere nti nene yabɔ twim afiri manhyia fikɛseɛ mu yɛsumenya Asantema so se yɛba na yɛba betwa dwumadie yɛbɛfa dwumadie no ama wiase nyinaa so ɛho ɛyɛ Nana Toasehema a wada ne bonkum so ɛnɛ ɛbɔ na dwudwu mienu ampanifoɔ de ne bɛkɔ bɛn mu no Nana Adwoa Chewa ɔtɔ so ɛyɛ miɛnsa ne maame prɛko pɛ ɛne ne ntwekɔ mama yɛhwɛ adeɛ Nana bɛdi adeɛ mfie bɛyɛ sɛn ni sɛn na wosi nim Nana fa Nana ho kaka ensɛm kakra a wonim fa Nana ho no na ma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ so kana nim no na atena menena atena cha papa ansa kura na wo ba bɛdi adeɛ no sɛ nim ne ba ne yie wɔne ne ba ne na atena wɔn na atete no ansa ne yɛde ne ba bɛsi akonya so maame yɛhwɛ adeɛ ɛne mfie a wɔde bɛdi adeɛ bɛsi ne no deɛ wonhyɛ da nim Nana Adwoa Chewa wada ne bonkum so unim ne maame prɛko pɛ ɛne ne ntwetwe kɔnkɔn maame Chewa ɛyɛ Nana Adwoa Chewa wɔtɔ so miɛnsa wada ne bonkum so ne maame prɛko pɛ yɛ maame Chewa nso na yɛde to sɛ maame sɛ ɔno ne yɛde yɛ maame to ne prɛko pɛ ɛnya asɛm kuma nti ɔno nso so adeɛ ato n'ani wɔne Nana atwoma hema Nana akua kyerɛ a ɔno nso tɔ so miɛnsa nso wɔ ha bi sɛmrɛ yɛ ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ ne atiefo gu so a yɛ gyam ɛyɛ yɛ maame Adwoa Chewa wɔtɔ so ɛyɛ miɛnsa Nana Toasehemaa a wadam pem no sɛ de di kaka kyɛw no Asantema mu de yamane ne amamerem no ɔhema na wɔhene wɔnwu ye de yɛwu akura ɛna yɛkɔ nti sɛ de yɛbodwa menkyiniye ne kyiniye sisi yɛ Nananom so nti yɛkɔhwɛ mu ne ba no hu sɛ bi so si yɛ Nana Adwoa Chewa de pa ɔtɔ so miɛnsa so kyerɛ sɛ Nana odwabo yase bi osi sɛ dumie no bɛbɔ yɛ de Nana bɛkɔ akura de yɛ ne Nana ɛna tea nti amane ne amamere yɛ ntoto nase no Asante no ɛno na ama yɛ ho ayɛ hyi yɛ ho ayɛ bɔn wɔ ma Ghana anim san sɛ amane ne amamra yɛ ntoto na senti da ne da nyinaa no yɛ ho ehu pa eye na yɛte sɛ Nana nso so ennua nso so ɛwɔ fidua mi ha na yɛnhwɛ sɛ obenya brɛ ɛne yɛatwetwe nkɔma obuo ne die kwan so sɛ de wo chia pani bi abɛkɔ ha won toma no saa na ɛyɛ mpanifo yi yɛ de chia Nana atwoma hema Nana akua kyerɛ ɔtɔ so miɛnsa Nana akua kyerɛ ɔtɔ so miɛnsa Nana atwoma hema a wɔno nso so kyerɛ sɛ ne nua prɛko pɛ ɛna dampa mu yi ɔmo yɛ nuanom nan agogo piase toase ɛne atwoma ɔmo yɛ nuanom nan aduanafoɔ na ne nua dampam a na ɛwɔ sɛ wɔba na ɔba bɛgyam no sɛdeɛ amane ne amamrɛ kwan so yɛwura danse brɛ wɔ tuo sereboɔ wɔne ne wadubi ase bɛkwae sɛ nuanom akonnwa no ebi wɔ hɔ nom nuanom bi ɛna kokodiye ebi ɛna abesi wɔ ha yi ya Nana Adwoa Chewa wɔne Nana atwoma hema Nana akua kyerɛ ɛyɛ nuanom a ɛnyɛ nkyɛn wɔne Nana agogo hema nti yɛnim sɛ Nana agogo hema bɛba bi anaa wɔ ma bi nti abrepre deɛ baabi a yɛ Nana Adwoa Chewa de pa ɔtɔ so miɛnsa Nana Toasehema ɛda ɛna wɔn hunu sɛ wɔn a sɛbi Nana yɛ bibi ma wɔn nom Nana boa wɔn Nana te ase abra Nana te aseɛ Nana bu wɔn Nana tete wɔn ɛyɛ wɔn sɛ sɛbi mpɛduasa wɔn noa ne die mu wɔn ne yɛfunu die no ɛna wɔn nso ma bɛ pie mu wɔ ha wɔn gyam Nana no nti ahɛfo ka yɛ ho deɛ bɛkɔ so wɔ ha bia ne di kaka akyerɛ mo dwumadie ne deɛ yɛ Asantema so TV na bibia ne hɔ bɛnya ne biem amane amamrɛ deɛ wosan yɛ ho a na sɛ wafom kwan subscribe channel no sɛ deɛ da ne da nyina pa notification bell no so wodo nsa bɔ so a yɛde bibi to mu a wo na wodi kanya wo nsa bɛka na wahwɛ sɛ deɛ da ne da nyina amane ebetwa gu Asantema so TV no wo nso wode wani ebehunu bi nti ka yɛ ho an na yɛhwɛ dwumadie ne sɛ deɛ ebesi akɔ wɔ hanom yɛgu so a yɛ atwan akuni ne ani ntina ba bepie mu ha deɛ obɛba bia so ebɛbɔ ne din ama ahwɛfoɔ nso so atie bi na mprempren deɛ ɛyɛ me sɛ Nananom kata yɛ maame ɛyɛ Nana Hema Adwoa Chewa ade pa ɔtɔ so miɛnsa Nana Toasehema ɔmo kata no so na yɛnim deɛ nti ɔmo kata no so yɛnya mfiri ha yi deɛ yɛbɛtɔ so fom bia no yɛde bɛba wo ama wo nso so wode waso ati bi de wani ɛhu bi Asantema so TV amane ne amamrɛ fie deɛ ɔsompa no hanko a ɛna abɛnya nti kɔ so a na hwɛ dwumadie no semre Nana ɛyɛ atwoma hema
Nana Equia Chirotoso miensa and a mammy chewa, Nana or Dumpem, a Nana, a Joa chewa toso, a yemi and Sande Mammy Precope, and a Tinana Achuma, Himani Fasua, and the Suo, a Jaro, Mr. said 7 prediasa. Adiaton and money, Adiaton and any money per year. Inti Slavia for said your money and your mammy to Hano, young Coswadi. I have one for Semre, Nana and your mamre. Toasehene, and a Semre, one money was over than any. Ekwakwa mame mame ajua chewa otoso eyemiensa Semre nana eni mamre Toasehene ena apagya ni mu a ohun se okono Semre nana manimu so ene se nana achiachia na wode nani akwakwa ne mame ohwe ne mame yia afi yaba na yaba betena se ne abobo nana ho kakra enti prepare de yehwe ade e wa ha Amani amamre kwan so no nana ana ye otutenani sanse ono ana ye Toasehene ne ma me na da fom enti nana ani abre papa enya sem kuma asante amamre amane ana wo hwe bi no se de enya yi a ye hemfu sifa omo ho ye kwadwabo ase a ye hemfu sifa omo ho e ya ponto a akade no eye sonko e ya yi a akade no so eye sonko e we yi e kire se asante no ayo man na danso e wo bibie mo pia ukwaso pia wo bema nana eni mamre Otumfuo brepon asuna de sie onkwaso Wadaru mayemba kwa babra Asante Maso TV me ba cho wudi ya femi na o se tutu bro be da kwampem me ba cho wudi bra ne sai me ya Toase wonkum hene Toase bonkum hene ene na hia de ene ne twekoma wadaru ma mo na de atomani ya hu se nana mani musu nana de nani kyerɛ fa sese nana ne de pamfo ene mpanyimfo nyina ana aye ni bri dance ya bokutu bakatali egu ahodo na sa bakatali odi asa ya wura ne pamfo sha na aye ni bri pa ense be nyina bobɔ mu Sam and the Alopan Yatrase. Ama Yakura, we are Brem, and another page in the moon. Said, we are a bit more out was off. A hand, a grand year, Jumadi Empire, Empire, yet, and to seven and Ababano, walk on walk of Fakuntumpuni, Eddie Asaba, Semre, Toase bonkum hene, and the energy chain on common, money and Yamamre, but instant every 300 years. Now Santa Masu TV and Nina Ababa, someone said, down at Dana, Yayano. Nana benkum a Toase and I semre nana enim amre Toasehene a otoso eyemiensa na uhunu no e wo amfoni ne so no amane ne amamre kwa so omama yate ase se batakari no e kire anibre na fa ne yakwakofa kuntunkune e de aba awiabre mama omani nyina hu sampa ade atoye ni
Semre nana enim amre Toasehene na hu se batakali kese egunu asabi nana afa ne ho weche anibre se de kanene ya nananom kwa akon no sa nana afa ne ho we so e kan se bebrebe na e ma yete ase yie Nana eni mamre Toasehene Otumfuo brempon asona de hye onkwaso ade atona nani nanani abriye enti hu se fonton from eti nanachi ade anase asam abafie kusiem pia wi a obepie de anase asam ena ode nam enti semre nana eni mamre Toasehene ena hu se batakali kase hye nana a ene henkwa ade afrede nana eni mamenchenie edi nana so ahim prebre de yenim se ono ena ye Otumfuo si anamu anani si anamu baba yenya enhu ye nti yenhwe amane ne amamre de semre yegusu a ye de wo eye Toase yenyina se de dikan e ka kire mo no ye maame eye nana Toasehemaa nana adwowa che wa de pa otoso miensa ada ne bonkom so wada empam enamienu ene enampanifo ma yenya na so yate asom se nana ye de nana bekwakura ene dai na ansa na no se de mu hu amane ne amamre esi twaguo no nana ani mamre Toasehene otutene ne otedwumadi yase Otumfuo brepa wasona de hye amanimu so waba no pa semre nana ede nani akirefie na awia wasan so aba abejam ne maame ansakra na anajo da suom ye de ne maame akoban mu enti se de hu no asante amane ne amamre no ebi ena etwagu ewo wani so no semre yi menchini ewo wani mu a wani gusu a wo hwe a edandan edi ahim no eye nana ani mamre ena menchini enyinara esi ne so wono ena ye Toasehene otoso eye miensa na wono ena ne maame ada ne bonkum so Toasehemaa nana adwowa chewa otoso miensa ada ne bonkum so nti prempren de nana amanimu so eko akwakwaje na home na awia nana asade nani aba ba kire ba bia emu ye maame adwowa chewa de fa otoso miensa eda no ansa na de som ye de ye nana akọ eben mu nti semre de ye je nana tata kakra ede nana akwakọ rafie Otumfuo brempon no osan so asona de hye aha ese ye hu se ahemfu bebrebe aba beta na nachi ye hu fo Asehene fa ama hene enkawe hene mahu yewura Otumfuo nchiame ni bekura bebrebe enzo so ewa ha sei asante ne ba bia wo bia no yenzo so yaka chem so asante ma so ti ba bia asante wo bia no ye bekọ ho ama mo so makwa ko hu asante no wait na nipa enti asante ho dai wait na asante ma no so a ne yetan no sanse amane ne amamre de eyemo dwabo aseu ayefra aseu ye danadi ama wiase nyina enso ehu asante no ba bia efiri eba ye piao Otumfuo brempam onkoso no ono na efra batakari kase ani brebremu pia ona na honkwaso Otumfuo brempon nana ani mamre asona de hye na semre yi wodi ahimu yi wo bema asona de hye wo bema Otumfuo brempon wo bema wani mini wati wo bia nia wono na efra batakari kase wodwumade yate ampa wo chese wo bema asante yanimu ko yanimu dwane amane ni amamre ena huhu nana eni mamre Toasehene otoso mienza ena huhu no Otumfuo brempon eno no wono na prepare yade ato nani ahwefo ne adofo eba be jam no semre nana yim anre palace ye Toase ahemfie ena yede waba be wrai bia ya nana yim anre ye Toasehene ba be gina home na awiabrem wosan so akwa jam ne maame
Nana adwa chewa otoso eyemiensa Toasehemaa asem wada ne bonkum so no ene yede wa babe pie no amane ne amamre de asante yetoto na se ye aponto ye ba bibiara ye dan amamre na adi ti semre de Toase ahefie ene yede wa babe pie Nana Ahemaanom ahembobo ano pe Nana Toasehemaa wada ne bonkum so ni fia odi ne juma bia ana ne ti eda bia ana nana ne natena konya Toasehemaa nyina be bobo Toasehemaa ho no ana mprempren yede ababe wura no Temperate dia Nana Ahemaanom asona de hye Otumfuo brempon na wo ni se wafra batakari kase ade ato nani anani abriye ono nko a na efra batakari kase odwumade yase chese ampa nana ani abriye kane na ne nananom kokko no na akadie bi sei ahomfa bi sei na no omode kon wo se ye wa tuturobom bibia second bibi piala ana sante de kokko no ye hu no ye Nana Ahemaanom Toasehene batakari a ehye mu Enti ansa ne be free akwa ne amane yedodo na ne amamre yedodo na ye be ma wo soso wasan ehu bi Nana Ahemaanom Otumfuo brempon wodada no ye hwe asante amane amamre soso e wa ha bi Semre Nana Ahemaanom Toasehene Otumfuo brempon asona de hye na yede na bana boboa no ye Toase ahemfie Nana manimu so awiabrem Nana besa de nani akere bia ye mame agyewa chewa de pa otoso miensa Toasehemaa wada ne bonkum so wono Semre asante amane ne amamre no na wo hu se de Nana asiafa ne ho no ye be pempanifo bi ne no na twetwe nkomo batakari ye hye de na se kire ni nyina ene ansa ne ye mfiri yanko no ye nti asem wa hai Asante amamre no semahu asema ya na meka kira hwefo no we na ma asante ye ho ye hi no se de wahu se asante amamre no esi etwagu e wa ha no Toasehene wabi bro ebo wakwa be fuara ni anyawo yana mu agu ya tanfo wasaya ya madama sisomu na wa di bobo
Obia wodono osiri kire obia oba ne nchen a ono obedi nkomo kama obesira kire Otufo oyefutufo Otufo enti ya hwera de ebusua ne ya hwera de ese aduanom duba akono ya ka miensa anuanom duba akwa wo ma me we nyina miensa pe na aka miensa na yaka enti yenuano ya hwera de yensusu Oduma kwa wo beto ne nsa afre ni sesei aye ni naso a oduma kwa wo ato ne nsa afre no nti minua no ho abakosem kakra mi nimuni nti oye nipa osiri kire nipa bebre oye futufo nti yema yenua no demri fedue due ni amani hunu Nananom se omoma omunua ba maame adwoa chiwa adepa otoso miensa demre fadue abakwasem kakra ye maame onimfa ne nua pe yefunu kromu ade ene ne twetwe enkomo no yate asese nana ewo wodo nana sere kire obia wakira ade watutu kwan akwaye adwuma wa Hamburg aye adwuma wo honom mfinhia aduonu ni akire ni nana aba afe ba akone bosome 9 nana hododo no oda ne bonkum so ena yewura Toasehene yimanre asona de hye Otumfuo brempon ene ena sebi empreduasa yede maame ato mpama etoso miensa na egusu aye hwese dumienum anajujumienu ede yede nana ebekọ ebemu na ansa ne yebekọ ebefri ha no makono yepesi ebisa ye maame asembe ye nimse ye maame nani abre de maame wadaro ma ye hwa de wani abre kafra se mi bisa asemi yesi anana kọ ekura yekoja nana kwan dumienu a wo mabiem nachi wan ebeso ne tuom mwanya wobi a sebe mpreduasa mu hu ne se ono ene so na tuom som Toasehema ya mwanya wobi sa ana afi na mongusu pacho yenya obi a menim nipa obeso ne tuo no mu ane de yenya obi a sade yete ye no munyanya obi a enti ahaya Asantemaso TV nana adwoa chewa adepa Toasehema otoso miensa ne nua prekope na mote ne kan no bomade so subscribe cha no wa hye dwumadi nso so ama wonua enya bia hwe ba na Asante amane amamre se ye ya ponto ye de amane amamre be pie wonti na yekọ medi e de aduana de hye me na meje wotata kozisi be free ha ne da die na Asante amamre ne amane dodo na ye de asomo Avio amane ni amamre free Asantemaso TV yesa mama kwa babie ma yenya woni monyamfo bi ono nso nim abakwasem kakra wonim bibi kakra fa ye mame adwoa chiwa de pa otoso miensa Toasehema ye mompini no na ye ne ntwetwe nkomo no ono so di wonim no onka nche wadaro mai ma kwa bamra Asantemaso TV mepa chodi mojoso ya frame kwabra ansa wura kwabena ansa bibi kakra wonim fa ye Ahemaanom ho ma wiase nte sanse ye pe Ahemaanom ho asem ye se de be ya dumienu bone de ne koba ma enko wiase no obi aso hu ye maame djuma obedidi bo Toasehema wadaroma nana chewa adepa otoso miensa de oye me maame oye me nana oye me nua because me busu ani na yesusu anyina no ogigi yeso na ye free atwuma nkran hona mfiri nana chewa so hono free
hɔ ne ahenkuro tena me sɛ ofiri hɔ no nti ohu nkurani biara ba na wɔgyegye ne so ohu a me wuraba na wɔgyegye so kama nti na obiara pɛ n'asɛm ata na ɔyɛ aborɔfo dwuma wɔ Kumasi o na ɔne Ahemaanom nsa na ne maame kyeba ɔtɔ so mmienu kɔɔ ne kra akyi bɛyɛ 1976 nim na aberewa no kɔɔyɛ a kakra ɔde Ahemaanom wɔde ɛwɔ to wɔde nsu antonsu amuna te ya nsa na akɔ na de wakɔ ama in fact ɛde braba no ase medwene ho saa na meti ne suo kɔsa na osisi no do nipa ɔwɔ timobro bibia so obufu mpo na hu na nimpa na ɔbɔ adwo ade kwa na me de no hey obu afu akeke hu na ɔbɔ adwo wɔn sa de tinana de ɔdan kuma wo so obeja de na eja di nyame nko a na betimi benzu bia na ne time no Wadaro ma yenya akonya we ma memfa akonya we sinanka memisa bibi kakra asante ye wo man eda eye wo man Ghana mo man ye sa hye wo man Ghana mu yamane ne yamamre da ne da ye ma wiase hu na ye ho kora bon wiase abebon wo man Ghana nim obi a wonte ase se asante kire ne ho de asem na obeka che se oni an me dada bia me na ma meka se no bi kaseti asantini a ene da rizu kume meka because obi a wona memra oye Ghana ha trust be obi wona memra obi nkasentia aso asante nko goye bi obi gina ho aso e wo mutu no mo chiro mo me da bia ma wi atazo se BBC asante no ya memra na wo kaseti a ne oni aso kume sa ta memra de ntontwene ya kata so ntire na ye nipa mu ade nipa ye ne hia amamene ya kata so nindira de amamene de ho ya mise me ne ya mamre ho nani eji amamre ho we susu ye woni monyamfo ye nya na wono so ye maame adwoa chewa depa Toasehemaa ne die mu ankasa onnim ne yie wahwe no omususu anyina waka bibi kakra de afa ye maame ho ye na ye papas we da wase na wada agya woji so me da wase aya Asantema so TV se de kan se ka kire mo no bia ya wo hwe eye ye maame adwoa chewa baby a ye de ye maame ato na wani gusu a wo hwe no yaji abakwasem bebre dodo na de afri ye maame adwoa chewa de pa otoso miensa Toasehemaa ho de tie no no se de ekini esi ne so na wo hwe Otumfuo smile brafo enso so eti hobi wono ene ba behwe mu na hwe se obi mfa kwati kwa bi so fa de boni bi emeto ye maame ho chini esi ye maame so pepefe sanse yaji atom na ye de ye pene so sanse ye ne maame na tidwabo yase kosi se dumienu bebo ne ye de na bekwa akura de prempren de dwabo ye wo wase bi enti dwabo so de se de Ahemaanom sifa wo mo ho hye wo mo sade ahwene egu wo mo ho hye wo mo mpaboa edi kente papa bi kura wo mu dugu kura wo mo ntoma wo de pepa wo manim no eno ena wo se hu bi e wo mfoni so asante amane no ye ntontwene so da biara da kosi se wiase ebeti bebia wo man asante enso hye nti haya Asantema so TV bomodin se obeso shabe channel no wa hye dwumade ya oguso a wo hwe so ama wo nua bi enso anya bi ahwe subscription no ehu hia ye like dwumade comment section wo wadwen kire na wo de aba yesua amane amamre e de afa asante ho tete no de ye nananom ye ya wo mu gya ho no ye toa so se ye gya bi wo mu kra mpanifo se san kofa wo ye nchi ye be san akwa nya ma wiase enso ehu asante enka nya ya ma wiase so ate asante deda ye yo ya ma wiase so ehu se ampa asante ye wo man asante wo be kire asante wo be ka ade kire wiase mu nana adwoa chewa adepa otoso miensa ene wani gusu awene haya Asantema so TV ya damase yenya yera na se tutu opem so be ma Otumfuo se tutu na brafo ni bi wa hanki nim se na yera betena se Asantema council betena se nke woso mo manhia ye bo pini wo mo na ye bisa wo mo buta ye die ntino mo so abepie mu abra yera tena se me pa che mo akwa na Asantema so ti me pa che wodi mi da je mi frem na kwasi adumata wada roma ene yera tena se Otumfuo se tutu Asantema yera wa tena se na brafo wo se ka mo bo ne ho ba na mo bo na chidom e die ntino ma abepie mu a yo no kure na be adwa chewa intile ba na ese emla mbebo yura man ese omu bibia fraton na ye wo ho ti ekwan ba mu se o be se ablafo emla mebo ano ande di ese de ba ne ba hanum na nsane ne eye ebnada no ebnada ba na bob ma beduru samle ya menemo de ka se wadaro ma yen hwa de
abrafo yewura abrafo eyi bia na mokobi eyi bia na mokobi ana eyi ayaba be si yewura na moko no kure ebu a wiaye ho kwode no kure na no kan ebu a wiaye ho na yakọ ebu anso so a enya nkra free yewura ho ne akwa antan ne akotana ne nshan awen funo no ahefo yewura Otumfuo na brafo ni bi ne ne twetwe nkomo no omo se abra se bi mpredua se ye maame adwo ache wa de poto so miensa na Toasehema da ne bonkum so no na se bi ye na yim Awere asona de se Otumfuo brempom beseda nanumo ato no beseno na se bi mpredua se ne suo edware no odwane to ayewura ekwa chense sei na bre wati ada ne bonkum so ne senti ena ne yehu abrafo yewura Otumfuo abrafo enso wa ha omo ba hanom eda ye de maame eto mpam no eye ya hyase ne na wie nyina ombe wa ha kosi se wie no enyina ebetuo na ne nyina mu ne se omo ba na omo ba be bo emu ne ho ban kosi se ye de ne be kọ ban mu asante amane ne amamre no emu do enti yewura na was ye da was ne wadaje awone sumeda wase for yebeda yewura no ase asante amane ne amamre asante man so TV enkoa na obenya no yewura Otumfuo se tutu na se tutu opim so be ma na brafo ni bi ene ekotie wo mo ede omo baaye no omo baa so mba bebo ye maame atoa chiwa de pa Toasehemaa awada ne bonkum so ene dumienu pepepe ye de ne bekọ ban mu no ombebo ho ban sanse yewura na mo kwan so momra Otumfuo suman brafo nso so eti emu no ho omo nyina ehwe na yi ato yi no obi amfa kwete kwan bi so amedi ensamone ewo ye nana sebi mpredesa ne de twato wasasi so obekọ akura na ansa no obekọ akura no so de amane ne amamre bi bepie mu wana santeman so TV pani importo forma ye befa no ha na ye de akire mo osompa no hanko a na obenya no ye da mo nyina amase madaje a mo seda ne de nyina ahwe dwumadie yi mo like na mo subscribe nyankopon shiro bibiala wo se na daje afin so eyayi ase ne yaba enti se sebi mpredesa moti dede bi ne yi bia na mo de afam ye sanse amane ne amamre no ebekoso enu nti ene yehu se modi akidi a monye bre ne da ne de nyina mohwe asanteman so TV amane ne amamre fie ye da mase yema refo na tifa kwa bamra asanteman so TV amane ne amamre fie eba no amane amamre de awunya ne ba bia se asanteman so TV ye di ka kire mo ubetimi aburu me kasa nyina na wobom ye di ka kire mo se ba bia asante beko bia ne ko hwe amane ne amamre wo ya wusi ya maame ne mu kura samamo dondo hihya wona motuom a wobobo nti enye maame ba ko ene ne betwetwe nkomo botaye nti awe nyina mo ye wada ma mo akwa bamra asanteman so TV pa twa fra se pa twa fra ma mesewa ama sewa na se maame prekope wadaro mama sewa ye hwade adenti na musu mukura dondo na muboda wuri adenti na mukura sa ne ma nyina me pa cho ye kuro mo hema amamre da ho e na wa kire ne a yeso ya nam na mo so yi ase ne se maba na ye wo ye nkura nketenkese no so mu si so a na ye de wo mo akwa kire ohema ne ahwehwe no nufu ne amamre kwa so ti ewia ya agro ne brother abesia akunwa so ni abondondom se grom gongongon na ya radio ene gro ebragro ne wo ho me ba cha wo pa bragro da so wo pa ayefo ye maame no mu bi kire se bragro da so ti ase bragro enwuye na amane ne amamre kwa so nyina ni bragro se de na ye nananom mu si ye ema ya mabunu si so ayesi ye wo mo na ene ye radio bragro afutuo be na wo de be ma eye emabunu a maba wo asi so sesi afutuo be na wo de ma wo mo e ba cha afutuo be ma wo mo ne se ema na wo mo si so na wo ma ya bo nufuo no so wo nya abotira etie wo maame no papa asem a wo mo so be siesie wo mo kama wo amamre kwa so pepepepepe amamre kwa so maame wo so kakra be na be ka fa bragro be so kakra me ka fa bragro ho ne se we si so ase so ya akwara papa na wo nye me masem na wo betena sikum na ya goro bra ma ya fefe na hye se musuo bia nkan ya hwade emfie be na ba ya di ansane agoro ne bla be pa cho wo ye mfie dunsia donson edunsia to donson edunwotwe kwata kore edunwotwe de na sese se ma ne bibu ye nsantem etu obu ho mfie dunsia no wo bu ne nsa se ode ne kire ebi so kwa nanim kakra no nya edunwotwe enti kwata dunwotwe kora de se ode ne si ho na se yed na bla wo hema ne agoro na chi na bi hia so be ware no a no obese no aware no na se kanani hwade na se na kanani be ware ye kokko gini firi wo hema ansem ya na fe so ebusa yase se bi oba efie we mi komi e ho te sei
omudi ohuni omunya basa ni nyina ne yebisa ne akire ene so obi hye bi kwanche a na ofa no tina sa penalty radio so ne yeko ne edwa ho ata ene ehwe se enka nanom ntifo ene nsifom na tete amamne no yekofa mra na yenkura no so omunya ba bi nyina san kwafa oyi yenchi ena ye maame no mo aka akire ye no bragro ena se eti ye bebo awo pacho Asantemaso TV ne mo twetwe nkomo yi ye maame no ena wote wo nka ne bragro da so ti ase enti mabunu maba wa musisu a emfa mo ma metre enya obi akwakoto no kwanchen bia no akwafa no na wona akwakofa yefunu ti bragro medical catchers Asantemaso TV baby e beko bia ya manye ne amamrenti ene ye ko ka ne tete no ye hwe bragro na bragro di mu e wo Asantemamu pa ansa na befa bema no ye gro wo bra ema ye hu se 7 prediasa utimi fa bema ye dru bebe se enfiedu nwotwe edu nsia ekode na se waso tama utimi echima ana akofichire na se e wo se ye gro wo bra amane ne amamre ebi twagu ha se si a baby ade wo yi ye nana atua chewa adepa Toase Ahemaanom ana prepare die nyame aye atom ena na ye na atom mpama etoso aye miensa ye na be ko ban mu enti bia ya be pie ya bia ya ye jam ye na adofo akoni ne ntini adofo nyina Toasehemaa ne Asantemaso be boa ama ye jam ye na eye akos atoa eye chewa adepa otoso miensa na Toasehemaa ene abusua ene ye na yim Awere asuna de sie Otumfuo brempo Toasehene abeboa no ama wajam na bre watia adwoa chewa adepa otoso miensa amane ne amamre ebi twagu ha yankwaso ne hwade wa ase Asante amane amamre na wani gusu awo no kete no de ye mabawa ne ye ma no ai ye nua manom na edikete no edi agro amaya hwe no you obi na be ka kire se wo ye asantini a fa wonsasi wo akomemu ne oboso na ahoahoa wo ho ye yiyo ya na motuo se ye Nananom bo adwa ye hu am ye hu mane ye fe ye be sere se
Yen say bridge ye kese pa ana aboyen yɛbɛsɛ yɛmpam obi biara amfiri edwadua yi mu nanso mpanyin si baabi adeɛ ne hyɛ no wamfa nhyɛ na ekofiri atɔ ɛnkɛne dwabɔ yi paa no ka amammerɛ ne amanneɛ mu a sɛ wohyɛ atadeɛ paa nam dwabɔ yi mu a ka ɛsɛ yɛpɛ abrafoɔ ma yɛsɔ wo kɔn ne yɛde wo kɔhyɛ fi kɛseɛ mu kyerɛ sɛ ne yɛgya wo kwan sɛ woyɛ ɔsanteni ba na atadeɛ ne nam ya nananom adwabɔ kɛseɛ mu dabi nanso ɛnɛ yɛbu nkɔmpɔ kɔhwɛ yɛti a nneɛma ate a asesa nananom tena se a yɛnyina wɔn anim wɔn akyi hɔ nso obi a yɛma wakonnwa wɔ hɔ yɛnyina nananom nso akyi abra ɛbɛn mu kyiriɛ esi akyirɛ hɔ ti yɛbɛsrɛ mu n'atwuma hene ɔne ne nuanom Otumfuo abrimpon crop ya asante kotoko atre suman krotwa mansa jansa ayabo afoni dini ne honam se adehye benkum nifa womu a yefri achichi ni pincheye ne bencheye behwe adefo se wo hwe ade a gira wona so tenten bo kon tenten efa hwe ade tenten wanya bi aka kire entinima agofoma mpanyin si edi ne di ahene so ini kura free koti about na bench ne yepie na fontom from ana kete ana abadem ene yesi ya frɛ no adoa wɔ he kini yesi nyina ya frɛ no abadem adoa de wo pɛ ho abakɔsɛm a tie ne na suo mankran Royal TV abakɔsɛm amamre ne yamfa de nti adoa bae ɛma wo we mu nyina ya frɛ no abadem Boma Fenton from Omresuno and then the Diababa done for Don from. Then so at the Chedin, Cassia and the Fenton from Omresun and Anamukwa, Otetia at the Tim, Yehu Babia, only a Bakuna, a coon more than only at one for baby at the Tenor. Yakawatia wouldn't say what ya any now, Utia one at the walk, yes, if Fenton from Omresuno, and only at the Emanidin. Yes, see what went TNT on 1 to causes 20 and 1 to couple. Asante, your Cassam Yenumiansa, and winting a mark assentive for your way. Now, so Yahoo here. Yaya Abobia, a friend, Tribune, or so Shamia, Oshami Coco, Untimina Mishi. Yabasamo, and Idiom, Nanamuntina, Munina Moha, Kete Ewaha, Abadem Waha, and then Crown a man. Ewaha Otumfuo swa nafia abasakremo antrepa anua dokuro ye esi omoye bɔ ahona no mani ade ye nana ya adwene apatrapa afa ukoma mponko ndonti nana adusa nana kwakuma nkan afa ni waba manhia tetenyum kro waba santasi adwa afa waba kumasi kokroko kontreni akwam etie banam oyuko nam na menam hokra na me kohwe etie ba na ni ahahan uko gina ho no wakwa akohwe no no de ukwa na we ndai atuma ye obibika Otumfuo na ba akopɛ na asio mankran atuma na ebe ndi se kronkron ofini abankro na subi antwedu subini ni de yetimi kan eburo bi a na nipa bi yegum ene ye kase subini na nsu a ye nananom wa bia ne ye to a penti a ye kobisa ye frɛ no subin antwedu nsu na wa bin ene to nananom ne ye kɔ hɔ ne ye kobisa ye no ka kyerɛ na sabe ade e bi ne de ye sabe nananom madaroma woni hwe de amawo enti ye nananom bɔ mnane a na duru ba bi a na kasa ne bi adane wo de hwade ye nya apɛsɛwde kakra me bewie enti me kɔsoa kuntunu makomako wɔ ha ɔse nya apɛsɛwde kakra me bewie enti me kɔfrɛ kuntunu wɔ fa kuntunu ya frɛ no wɔ fa kuntunu dua oni dua anu nti na ma ɛsɛntifo abusua samre yɛsrɛ mo ɛdɔm no de ɔhene ba agorɔ no mu nyina mu timi kagum so obi anya ma yi na baako ayi ne ho na wabɔ ne etie nwom ye keka ye boy asiye no ka me de metina bebuom asante to nwum bi e ka asem nti abademu ha ye besremo
kete nso ho enti nananom bi ba de amutini tukum omuwie ya na mam yetie anwum kakra na esa ye ntie nwum anwum no so enema ni so de de kɔ asomu mama obi bia monitie adehye ya brewetia eda so eda mpam ya nana hima asapa de ofa no kwa wa osu ni asapa se mba pa yesi nananom hima esa de ene enti samre abadem de oye krado no badaru ma ba ko betimi de bi atumu amaye kakra na nananom bi badia na mo bibi enso afam amane ne amamre na etwagu ewa ha nana atwa se wa produa Asahemaanom ne papra kopre atwa che wa depa na da fam no Asahemaanom ba befiem ewa ha enti se me amane ne amamre kwan so no atwoma agogo ehene na empanifo eba baba chia na nansem abema na kwa aba na amane ne amamre kwa so asante wo hene tena badwam abema na kwa aba yenim se ye de nsa ene ko bisa na nakwa so botaye die nti ana na befiem wa ha no enti nananom atena ko dwane empanifo abusua kwa chia nana na Asahemaanom enso so aba bepiem ewa ha sei nana adwa buaduwa chewa otoso mieno ena semretini esi nana so ne babra kopɛ ena da fam no nti ubehu nana ena yede nyenya egu nana kom nana eni abepa ato nana abesino nana eni abre papa nana atwa buaduwa chewa Asahemaanom ena semre hu ne se okwakɔkyea ye nana atwoma ehene atwoma agogo hene asante ye obi kan ye obi kyerɛ sɛbi mpreduasa sɛbi ye bebisa die nti anana ye nkyea nana nsɛm ni nyina ye bebisa ye hu sɛ nyenya ne mako we kyerɛ anibrɛ a ato nana atwoma ehene enti sɛbe nana adwa buadu ate wa Asahemaanom akwakɔkyea empanifo ama wo nyina akwaba na amane ne amamre kwan so no ye hwɛ ye nana atwoma ehene a ye behu sɛ sɛbi mpreduasa nyenya ene mako na nana edi ahye ne tire ni nyina wase ansa na yebefiri akɔ ni nyina yebehu die nti anana afade na kade no ɛyɛ soronko ɛwɔ bibia mu asante odinane na so oni bia ba obeka awia na no de ba so asɛm ɛ potisma isa obi na aspectata ti abote yanko na Toasehene chama kitatie na wateme sɛbɛ isa bi bro sɛbɛ nyama apona no transo timi transo sɛbɛ enso efeye deeper life ɛyɛ ba ministry ne pepe mo so ɛda sɛ wo sɛ dɛ na brewati e ko ne sɛmɛnche na so mo meka bibia kyewa na sɛ twai nananom gusua edi amane sanse nana so oja akire ede ma wo no mahwe akire yie na afi na nana atwoma agogo hena betena badwom enti de wo ho ene yede bo nana no sanse yesi oja akire ema wo bi na wo ba de wo ho bia no ukoye de na sebi mpreduasa de ho ye bibi papa si ho bibi boni pie mu ho amane bi biara de koso bia wo se mo ba na mo de bebo mu wura sanse wo ne ja akire de ma mo na mo ba na mo de amane ba beto nanim enti ne yabo amane awie enti ansa na no ye bepepani ne na twetwe konkomo Semre nana se kwa me otoso miensa atwoma agogo hene na hu se nana te wo nana ni abre ye hu ne ma bebre wo nana ho makoka ho we kire ni bre aba nana ani da kotomo jam nani abre ye papa enti ya baba nana akwa aba nana se kwa me otoso eye miensa atwoma agogo hene na semre mprempren de wote betwam wo jam na bre watia mame adwoa chewa depa wotoso eye miensa na
wohwe machia se ya atwoma Ahemaanom nana akua kyerɛ a wɔtɔ so miɛnsa ene ba no sɛbi ne ba na tibedwom no nana sɛ kwame ne ma me prɛkɔpɛ ne ba na Ahemaanom nana akua kyerɛ a wɔtɔ so mienu ɛna sɛm de wɔno so aba bɛkyia no sɛmrɛ yɛhu sɛ akadeɛ bebrebe ne nneɛma bebrebe ne yɛde brɛ nana ne nyinaa yɛ nte aseɛ yɛbɛpɛ ne nyinaa mu nkyerɛmu san sɛ Asantema so TV deɛ amanneɛ ne amammerɛ yɛn toto no ase deɛ yɛbɛhu bia yɛbɛka deɛ yɛbɛhu bia so yɛbɛpɛ mu san sɛ yɛfiti kɔti a ne yɛho agye afiefiem yɛpɛ asante no amammerɛ no yie ama wiase so ɛhu asante no baabi a yɛkɔka deɛ yɛyɛ deɛ yɛkyerɛ ne badwam deɛ yɛkyerɛ na yi ase ne nyinaa yɛbɛpɛ mu nkyerɛmu nana sɛ kwame ɔtɔ so mmienu ɛne yɛ Nana Ahemaanom akua kyerɛ ɔtɔ so mmiɛnsa Ahemaanom ne Toasehene wɔn nyinaa na sɛm na yi wɔn di asomusɛm ɛwɔ beaeɛ a wɔn te amanneɛ ne amammerɛ fɛ deɛ Asantema so TV hyɛ dwumadie yi na subscribe channel no comment no kasa no ama ho so ate ɛde ama yɛ akosua wadu achewa ewa habi semre iso de nana Ahemaanom nana akua kyerɛ ɔtɔso miɛnsa ɛna nana ɛdada ne ho aso nana bese no nyanya haban ayɛ nana enko mu nka wekyerɛ anibrɛ ɛne sɛ mpɛduasa ate atɔ yɛ nie ɛno bi na wo hu na fidie yi so yi asante yamade ne amammerɛ no ɛno bi na wani gu so a wohwɛ no nana akua kyerɛ Ahemaanom ɛna semre yi wo na fidi kɛseɛ so Asantema so TV ɔdada ne ho no nana etikete kasa tetwene kasa amanneɛ ne amammerɛ yɛ ntoto no ase ɛno nti ɛna nana akua kyerɛ ɛdada ne ho ɛwɔ ha yi amammerɛ fi Asantema so yɛgu so a yɛwɔ ha yɛ somo sompa yɛma me yɛadeɛ nyinaa Nana Ahemaanom nana Toasehemaa nana atoakyewa de pa ɔtɔ so miɛnsa nana da so dampam ɛna miɛnsa ni yɛgu so a yɛ somo sɛ de bɛyɛ wiase ɛne ɔman Ghana bɛhu asante yɛamanneɛ ne amammerɛ ebi twagu ɛwɔ yɛ Toasehemaa Nana Awere Toasehene asuna de sie Otumfuo brempom ana nana Toasehene one nana Toasehema nana akua kyerɛ wɔn nyinaa ba bepie mu ha ato mu nyinaa abeseno sebe nana ne natena konya ade wɔn anim onyam aba beta dwumadi n'akyi ɛwɔ yɛ Toase krom ya ne Toasemaa nyinaa ɛbɛgyam abɛpoa busua mu magyam yɛ nana atoakyewa de pa ɔtɔ so miɛnsa amanneɛ ne amammerɛ fie yɛbɛtɔ fam bi biara yɛse yɛde bɛba ɛde aba bɛsomo asante no yɛwɔ bi ka ɛyɛ wɔ man ɛfiri tete na asante wɔ hɔ bɛsi nɛ asante na so yɛ asante bɛsi nɛ yɛ nana Toasehene ɛna sɛm na yɛwɔ te bɛdwam a sɛ mpɛduasa yɛhu akadeɛ bebree wɔ nana ho yɛhu mako ɛkyerɛ sɛ nana ɛne abere yie na bere watia ɛna fam ɛnti sɛ mpɛduasa kane no a
enka wa wo bedi me masam o ha biara ye gya wo kwan sase ne nananom ani eda kwato mojam kwaso ano ya Asantemaso TV hye adwumadie no ma obibi woni pa bi onso wa monone ewo achichiri benche yeso enya biwe ofa na so entie fa na ni hwebi asante amane ni amamre yantoto na se
fa kwa bamra Asantema so TV wadaroma adentina mo so akonya no aya mama ono to ne atana ko ebodwa ene so na konya enti wawu ni abodwa ase so na konya de nante tesi amope bebia na Ahemaanom wonam na konya kwasi wa ama no eya amane amutaye ada na de woni adna bie ene na te to ne bie de asema ye so no no fe won wawu enti ase aya na amane aye ma no no ase aye wawu na ya ma no awefo wenso ye amane ne amamre a omoye we tire se ye na Toasehema ye na Toasehemaa de pa otoso miensa na konya ena omo de hwehwe no no timprempre ye bebe na ewo amane ne amamre ebi na wo ye no emprempre ye nya ye wrani mo nya fo bi so Nana Toasehemaa a wotoso miensa na konya wotatena so ena nambe dwamu no na konya natai ena pepe omolo edri hasido esa asante di asante empanyi sabie bru sabie nyama wo samwad na nebum eneno batampa owa badia santi abayen ashuna ba sabie bru sabie nyama osia tipimsoa ojira babwatente so makro bia asante kotokwate nyanko afra bodo mafra to apente so fra no Rona ne sabie bru ne doti yen ebei ne konya no traso na odri haseno mahefo na etifa kwa bamra amane ne amamra fie wadaroma yenya ye papa baako ye nana baako akini esi no so yenim nana kro ye be nana ne atwetwe nkomo nana wadaroma ma kwa bamra Asantema so TV mejo so bro wadaroma udi bre ne hu nipa kra we wadaroma medede nana kodwo ahen otoso mienu Otumfuo atefo ahen pankro no wadaroma yen hwa de di enti twaka be na da woni nana ntem a obabe pie mu eye Toase kro mu edenti abepie Toase kro mu ne se eye Ahemaanom ne baba ene ni nyina adwon ekuo baako a efre adehye asiyedi ade eno nti na nedai efre abokobere ma ye ba betai nuaba na chi amana asie ni maame nese nana ba haso ba betai nana yenhwa de ya ba yi amane ne amamre sem no se na wo so ka kire emabu na wa bonte sanse eyi asoso be hu amamre ya ba bia e be hu asante no se wo ba bia ene ma ye ema asante hu ye hi e wa bonte ntidie na wo ka kire emabu no so wa mono ne wo na e wa buru kire wo Ghana e di asem na wo ka kire emabu no e fa ya amane ne amamre nsem hu de me ka kire emabu ne emrante ne se mayan toto ya amamre ne amane ase esanse enedei ena behu afade ene amamre bebre ewo eyi ase enti so mutu kwan a omuntwa omani emehwe omukrum yeda wase no wada meso medas nana eye kojo ahen Otumfuo atefo ahene ene adehye ekuo ena semre omonso so ababe piem wo ha ebeboa eye Toase nana Toase nana atwoma nana agogo Sebin Preduasa, one may teach me di mupa, Sebin Preduasa, or Mudimo Aquatene, or Beboa, Ama or my chum, a yamame, a Ajuachi, the power Tosomi and Sanana Toasehemaa, Sembe, Otumfuo Toasehene, and then this year, a Busia and a who said almost so Abbey PM, Ewano, Asantema so, Amani Amamre fee. Sembe Yave for Amani Amamre, a Chago, our Toaseno, and you will not confida Tosumino, and carry my a country, a hene and a semi nana, so Abbey PM, our Toase Cremo, Sansa, and carry the Toase, the 7 Prediasa, I said, fine formano, and Tim Predia, Nana, a confida Toso Emino, and carry country hene, and so an Abbey do Fidiamia, who to say, Kene, did the day, dear him, Edin and Nettie. Sabi adia to mu nyina ne sanse wo carry na wo Toase enti se Toase Ahemaanom nana Adwoachi wa de fa otoso miensa da ne bonkum so a en carry country enso so beba no de nanim onyam so aba betai na chi wona ne ba pani na semene hu omo wo mfoni so omo so aba bedu fidua yi mu abedu Toase krom ebeboa abusua abeboa nana atwoma hene nana agogo hene nana Toasehene na Sebin Preduasa afei na en carry country ene sebi adehye ne abusua enko yamo
kwa ba mra santima so TV wadaroma awie santina to nyina ehefo santene fefefe ya otu enkawe kuma mpanifo enkawe kuma Toasehene Nana kofida akwa otoso mienu ona ebesi enkawe hene anan na nanafo wa amanfo ono so na ebesi enkawe kuma ahema anan wo hene yiri adoma kwasua ona nanafo wa amanfo ebesi nanan wo Toasehemaa yase enkawe ne Toase so fokutire baako enti ye nyina na ade ato ye ni tumu ya awie ya na ye ya piao nana amanfo nana kofida akọ na sem de omoba begina enkawe kuma ehene ene wo hema anemu sanse omunyina ye fokutire baako omo ba no maba bebo abusua ene nana Toasehene nana agogo ene 7 periods anuanu mu asabi ade ato omunyina ni no majam ye maame adwoa chewa de potoso miensa semlei nana yim Awere Toasehene asona de sia Otumfuo brempon ena afra pakan assembly wode nani eche bia ya na bre watia eda na wakọ ene abusua akọ jam na bre watia ya nana ya de gina nana atoa chewa adepa otoso miensa ena assembly do be hu se ya nana sabi mpediasa nani abre mako medika ka cho se akade e wona na wona eche se nana nani abre atona na abesino nana eni da kọtọ mojam sabi mpediasa enti yaso nana ewa pakan mu ena de ya na se wenya digie diem wenya 7 periods wo sebodie o weye anibre de na yaso nana ede ne kobia ya na bre watia ya nana atoa 7 periods achewa ade potoso miensa ya bre watia okwa jam no nana yim Awere Toasehene Otumfuo brempon eno no enti awefo asante amane ne amamre na bi na etwaguo no abre bia ye behu se obi esi apakan ma na wahene bi oman hene bi obrempo bi ti apakan ma aya na abre bia no 7 periods ejabo bi asene yakọ na suwe ye we de anana afra pakan we chesa mpa jero Otumfuo na brempo ne na man hene sabi omudi mu asante no we na ma asante ne dan so bibia mu obebi sasa eye de ye ko atena pakan mu san na so amane ne amamre ye ntoto na se ye wo de ti aya nana yim Awere awotoso mienu asona de sie Otumfuo brempon Toasehene afro apakan ene awie esie hu nana awia ketia na se nana ani abre pa atona na beseruo nani eda kọtọ mojam kosi se be free here Asantema so TV de beto for bibiana no ye be ma waso ate koso ana be dwumadie ewo Asantema so TV no wa share dwumadie no wa subscribe channel no na penso comment no kasa no be bia kasa free na wa ma ho so ada ho ede amaye like dwumadie no na dwumadie no timi nyina na so dan de nyina ne me so mo so mpa ya mama kwa ba mra Asantema so TV amane ne amamre fie ye toto amamre sinti na ye de obepiem e wo Toase ye nana yim Awere asona de sie Otumfuo brempon assembly na bre watia ada ne bonkom so ne hu se nana tia pakam ye nya ne chia me prekope e wo ha ye ne twetwe nkomo nana ahenkwa o se wo nana ahenkwa wadaro mai mo kwa ba mra Asantema so TV odin ya me so nana me femi bafoje wadaro ma ye hwa de nana ba ye fie se ni mfienum edi kakra na woni mfa nana ho o nana de ope enkabom kuriye ene bibia o nana obe onto Toase ase na yina oyen kama amaye yeso ahenkwafo nehemfo omunyina nana aye baako aye dwuni ebom nana so onyi bi mfirim ode nyina ekabom aye sa yanhwa de ayi aba ye hu sa bre bia no ye tena pakam na nke dwabo bia ye ra Otumfuo na ebo na hemfo na watena pakam ayi aba ye hu se ye nana yim Awere asona de se Otumfuo brempon ati apakam we nyina sa kire ne sei atense nana omame ana ewu ento se nana abesinum ana owe etinya bre se krodom tena una odi apakam ya da wasene wadaje mesum gase semre nana any abre chain krodom enu nti na ohu nana se 7 periods nana esi apakam na bre watia ada ne bonkom so anya asem kuma asa de munim no semre ya nana yim Awere Toasehema hene asona de sie Otumfuo brempon e de nani e kire ba bibia na bre wada bia ya ye de na bre wato no wo san so kọ na wone eye nana atwoma hene
atwema agogo hema ye nana akua ekire otoso miensa ene ye nana eya agogo hema ene sebempeduasa Toase mprempren de omunyina yakwa kwatrase na omakwa kwagya mo mabre watia nana adwoa chewa de pa otoso miensa timprempren awefo mukoso na mo hwe dwumadie no nana yim Awere asona de hye ena semle watia pakema nipre so nana edanda ne ho no wei eya nipre de wei nya nyidie de ti na hu se sebempeduasa nana eni abre no ampa Toase ya wo de apia o wo ba mamu wache sampa Otumfuo brempon ena ene wo the same way emprepre de ye de ni e kire bia ya ye nana adwoa chewa adepa otoso miensa nana Toasehemaa ye de da no ntikan ho ne enko fie ho no ne enko we de be koso bibia la sansa santomato TV pani empoto forma ye be ma waso ate Ashafo ya daswa ye demo wo ye Toase ye nana adwoa chewa de pa otoso miensa dan ne bonkum so no ye nana yim Awere asona de hye Otumfuo brempon na tena nkonnwane ne mpanifo na seme nana etia pakan mu wode nani e kire bia ya ye de da na bre watia nana adwoa chewa otoso ye miensa asanteman so TV amane ne amamre fie de mo amu nim se ba na amane amamre de a ye mfa bibiara enka mo ti semre ye nana yim Awere asona de hye Otumfuo brempon na ti apakema wode nani egusua kire baby biaya na bre watia dampema na ye de da na bre watia no amane ne amamre ye ntoto na se ti ubehu se baby biara wo hene ti apakema obedru bia no wo a wote kwa ho bia be ma wo mu so kire sampa kro no ne dia amane kire also ema wo buo sabi mpreduasa kane no ne ye wo de ma ya hemfo no ene ne ohu bi no semre kro wura eba enti baby biara obedru wote wo no mo na wapagya wo mu kire wo buo eni die ni a obrase a ye wo de ma ye mpanifo asante possibloni emfa ne mra emaye no ne ye wokwan ye fa so ne ye nananom esoma asante ebu ye man etete ye mofra no enti ebi ana hu no ye buade ye sebe mpreduasa ye wani die ma pani ti anu nti ana baby biara ye nana beduru no wote ho anu ma omuso ekire wo buo a ye wo de ma kurowura ye nana yim Awere otoso mieno Toasehene ena da so ti apakan mu seme nana eni eda kotomojam atuna beseno enti yesra hwefo ne atiefo baby biala wo hwe dwumadie no asante amane ne amamre ena etwago no like na hwe dwumadie ne madwumadie ne nyina ne naso sade ye isi epe no na da ne da nyina so yebenya akomapa ede ababesom asona de hye Otumfuo brempon Otumfuo brempon nana yim Awere no asona de hye ana mprempren wode nani ekire babia na bre wati ada no nana eni abre ya hwesa nana ede mako na kade ne mese mako ka ho na sebe mpreduasa ye nyina so se nim se mako se ne si hyefa se de mako esi ya yafa weche se nana sebe mpreduasa wa hwe ade wa hwe na bre wati na ni da kotomojam enti nana ye hu nana e wo fie be se nana da apakan mu dia na se enyasem kuma nana eni abre ye ti na hu kuntunkuni se edi ahim e wo Toase kuro yi mu anya bibia se ye nana adwoa chewa
ade pa otoso miensa Toasehema da ne bonkum so wadampam ena miensa ne enti eye Nana Atwoma Ahene Nana Atwoma Hema Nana Akosua Nana Adwoa Buaduwa Chewa Asaman so Ahema wo se ne ba prekope ene Nana Adwoa Chewa ade pa to no so e wa ha bi wo de nanim onyamba betai ne ba yechi ne yede ne ba akwa asumdwe mu ya hu se asrafo ne ahobambafo nyina so e wo fidua mi ha a wo bo bibia ho ba ya hwe se boni bibiara ento obi biara sanse ye nyina ye ba beboa ejam ye Nana ne kwaba se obi ba befa pra bi akwade ana se entwa ye timprempren Nana yim Awere asuna hie Otumfuo brempon eda so ati abakema ode nani eche bia ya na bere watia ewo no bia ya yegyina baby a ya Nana ya mama ya de nyina Nana Adwoa Chewa ade pa otoso miensa Toasehema ya de da no Nana yema da so dampam enti prepare dia wana aye esi wana so aye Nana Atwoma Hene ane ya Nana Toasehene ya Nana agogo bini ase ana samaye omo nyina ba mepiem ewa ha yeguso aye hwe se Nana mo ba betra ase Toasehene edinani eche bia ya na bere watia Nana Adwoa Chewa de pa otoso miensa ewo no akwakware na bere wa etia enechi amane ne amame akwan so no wohene ekoi de mezuzu se obi besan akọ obiem ti semre yede ye Nana ayim Awere asade hie Otumfuo brempom ewura fidua se bempeduasa ye Nana yade agina oba pani Toasehema eda yade Nana atompam eneka wana miensa semre neba Toasehene yim Awere aye Otumfuo brempom aba bedri hanom a wode nani kwakọ na bere watia eni achi di twato tiawefo amane ne amamre ebi na etwago na na efra peka masifom osi no wode nani akwakọ na bere watia yaso ya di amane ne amamre ntie wa ha de beto fom bia ye de beba ababa be somo ko so na Asantema so TV amane ne amamre fi
Toase Nesura. Sede na to so no akata ni apra ko pe. Ene ba fo ko fiato. Sabe nasi akase. Nasi akase baba ko ba ina na. Sasi no ko mi ni. Nana Siao Kese, Sassy Bonte for Hene, and a seminary Wababetri Hanum, when in any Monyamba Betai, Ayana Achoma Hene, Nana Toasehene, and Nana Sebi Penase, one a dear to any, one a better wet the other from Semi Nana, Aya Ababetri Hanum, the Sassy Bonte for also Ababetria. I said, I couldn't any internet, Nanama for Ahemaanom, Ababe PM Hanum, and one animal yam. Ababetai, I am a Nana Toasehene, Amana Jamana Berwati, Nana, Ajuachewa, the Portaso, I am your son. It's our four, Asante Amani Amamre, a Yase Ubi, I France Ubi, upon to be baby Biara, when was Sante Amamre and Amania was here. Kwaswana Regiment, Yadema Life, our Santa Masu TV, Facebook, TikTok, YouTube, Baby Biara, Ubenya Jumaji, Asher. Nana Siao Kese, an assembly who want for Nino Sono. Semi Nana Siao Kese, and a baby Drew Muhano, Obe Piemuha, adding any monyam. Semi Nana Siao Kese, and in New Echo Abaco Chia, I Yimare, and Nana Achuma, Ahene. Semi one idea to when any good doctor to Mujem, and a Semi Nana Siao Kese and a Busiania this year, Quacoma Yako. Semi, Yara Toasehene and any Abri, Nana Yimare, as soon as this year 2 for Bempong. Semi one also at Negum. O jam na brewati ya Nana Ajuachewa the Portaso and Sam. Nana Siao Kese in the Busia, and so Adriana, my woman, and Nananom Yako, or do a double bodum. Ababe boy Busiana to us my mama time. O my jam, I oba penny. Nana Ajuachewa the pa. Amani amamre echere eye Toasehemaa Sante yine ne prepana Ese kase Baba baudi abono so Baba baudi akunosa Dasa da yinam
sana sewa ya duka so dia masa pa ani dia no bata poto ye sani ya na wasiano asini mo ya fa ko ma so do sama so no nya mane bo ani about ya che ya mo se ya bi mo sampa every me koma di kura oni ni pani fo bro mitra me na ka wi kuma ai ne ore na ka wi kuma di ma sani wasiano ye osi na ye just afia ye no si ye ya ba ye ni mo opepena di 2000 20 million jaje famsa ye na me inkonya ya ba sa ye tadi se ye yo dia ya fa coffee tiam de bia de da ye ma me no that was in it tiam me bro me tira me jama ye opanyi no coffee ye na me ma na bo si na pepe mo kasa mo sa na no ba ta ko sa na je ya ba ye di mo pepe na 4 million yanje that was in it tiam me bro aya prefer what and the people what to say from what sania o sania bro che kwa sama je dot ye o pepe na do Yabasremo agrobia nkofom na yesremo amamre ni amane kwanso nananom animu no mamu na ho mesremo abugina ha no montum ho mfiri nananom anim yabasremo mo hanso montum ho mfiri nananom anim mo abutwafo ni nso munyina ye ma nananom hwedwum that was in it me bro that was in it me bro and Chebia now say Toase secondary cheche for and then not teach staff for to Santri Bachaye headmaster Nebi animu or so many more people do 10 million young Jay never saw 9 man kunya assembly and you have to assemblyman or in the committee that was in it me said it was in so many more people do 5 million yo Nananom need to console the public months me kakra e ma chia me so nyando nti ha no ma so e di chira eye that's why if you nti ha no ma obrasia so e di man na chewa di pass up what them and family and the catch I for charity catch no sign and nana was charity the catch no prakope and the fatin ya pray what bread was Emma wanana Emma nana so the ye catch and no kwa Kristo munye akure wa hwere ate na wo wodi okwa dia kwante nenye sabri nana afro ne tuma na so wa kwa aye catch the child was dia sabna me kanana mi niese dia me ka wo so mpacha wo hwe me ebedu sabri wo de ye catch a wo hwe me tinana sa wo kwa ne charity mi fra wo tuma anu ti wo kura aye ne less less nechi na na Toase ka ho e Toase nechi na na hene ma obeti tie mo de chaw chaw eguso wo ni na ye no charity si da bi na nye mo de kuduko egudie e ka ho egudie ni nechi na ni tempo eguso wo se mi na wo ntwale wo hye da class no wo siesi de bi wo na wo ni Toase da bi na wo pe make up akasa wo che se na so Toase ba ko e di a chire wo wie wo nyina na se na twene ni mo wie wo
no wo wie wo na na twe na nim na na sie se no ho wie no ko sie no ko na ma de papa bi wo ni bibi na na wote ho no wo se bi de me pe garden city me pa rubber that be and no teacher to share that and no ko garden city akwa ye na na from of fefe why original one and then rubber so na chi na sa sama do maya kwa aya manene tell to say what way back and they picture what me ko na ni be ye ne toto enti e fa wa kwa de chichi no ba kwa be bia ye na to yo we one na was ane tell to say yeah ama makodi be se ma wutu awu mejaguro yeah ni pana hina wuta me me bi me se me asama no awu kwa de me se woni be da no asona na me charity na na de me ka che wane se esie ni ka je ni aseda papa wa ye no asasi so papa wa ye mo asasi so esie ni ka ja eni asena da isati wo bubu ni ka ja eni die chire fefe wasi abushia wasamo wonu so ya akura okasa ahobrasem na ntuma ne die mo fa muona na so na nana kwa esie do no pagye ni tira wanya amane bi akọ wo wie wanyina ati no eye charity omo mi asabre o chano was your friend mama cha o UK was a charity sana na kwa ni kwa me said ya so was it titimu bia ya no wo titimu dia ya che ni nyina jina fa ku na so wo wi o kwa ni fra fe ma charity o UK wa no to so ni red fe ni was a charity one year of fa ku na so yo eni de kwaso na le jase hene baby a wo bia ye ofitiem wada woro ma na jase fitiem ye hia ho wo mo we na he wo bi ho no ma sabu kwa na aseto na usuru na je wa de padie na ye kwani na asete ni bibia ni se je ye wonu ani na ye ni tinte le kuya ma jua na ewura papa bi wo sua montekasa wo sna na wo ko washi makoma mo bri the flower the enono na ewura wo so ode chena na che wa de pakwan sani asabre enam sa charity o ya do so Ahemaanom na che wa titi na do so mo ntino e na hunu ado so fo ma ye fe wo mo ba be charity wo mo be sa na dia shena na che wa ene monyam etu hu ado so fo ya e ya cha ya so do so ya do so ni ntina wo mo fe na se bro da se nyama na Toasehene chamie program semre ye guso ya demo wo Toase bia ya maame ya de nyina Nananom adwoa chewa otoso miensa Toasehemaa ya da no ewo no semre prempren wo hwe ba bia emfoni ni wona obehu sabi aprempom mienu ena sabi preduasa semre wo mote wonom obehu Nananom Awere Toasehene ena nana antwi ejebrempom atwoma agogo enso hene enso wo mumienu ena sabi preduasa wo manani da kotomo jama sabi omo ato omo abeseno nti semre de Nananom mienu asemre hu o makade omo nko a afade na o makade ena danso ewo bia ye wo sisi ai we chese omabre watia ena da fo nti semre yi nana antwi ejebrempom atwoma agogo hene ene nana Toasehene nana Awere asona dese Otumfuo brempon ana semre omo so ati adwamu a omuja mama bre watie enti bia ya wo sisi a de ena ne maame adam pam ena miensa etoso miensa ne sa enti ena ne de na be koban mu enti abrempon yi mienu aba se wo ba no ba be jamo na bre watia na waja wono kwan fefe dumienu ati de na omo de wo mabre wa akwa koto akura eja ne ho ede na sa ba betena fiem semre de nana antwi agye brempon ene nana Awere wono munyina eni aprea wonani eda kotomo jama nya asem kuma enti wo hwa nana afa ne kontunkuni a enye asem ketwa kontunkuni kwa bene ne de keka ho de ene edi ahim Toase kura mu pa sanse ne se bempreduasa anya ani je mu kura ya reho kase ena ato Toase eman no biche kase pa odupon bi a wasi duanim no duabatan no fotabra ba ma nyina ne mofra ne nkora mpanyi nyina no ma no ana ekoja Toase kuro no enti sebi mpreduasa ene nyame ye yadom na no dumienu ebode a ye kwakoja ya bre watia na maame ya de nyina adoa chewa adepa kwan Sabe,
Wagini ya Toasehemaa pepe Otumfuo Toasehene. Wonso ka hobi. Nana Africa kwacho. Ahemaanom TV, yes, so Mosompa.